Hodoma Brono mienu bi ho estate ahojo na afi California na sa Brono mienu betime free ba akoso akofoforo so age se wafa nsamso bi ye wo honom eso na omanfo ete hodom chiemu ase de nsamso ne so fa ye hu no anhwe yakwabra ne namua namso na ofra 20 wode adehwede to mensi no asem de ne mpanimfo aka bi wo mrenu se wasrada o me yensiesie na masa nsamso ne nya ahoden no ntimi fa ne djuma. Amanfo te estate ahojo ewo Bibiani e de ato abanyenim se adaworoma ensamso bi a eka won kuro no ene California ye no so ewo Bibiani bomu no asai enti womra emeyema wo mo Adom Kasee amane boni Augustine Boa ebo anan eko ensamso yi eso na wo mo awofaso bi editu jase tibie wom no enye kura anhwe yi a na de wo haw ena abre wo mo ochemu se nsu tobre kura drudi a ene na gyaye enya de obetimi afasa ensamso yi so akọ baabia unit committee chairman our estate ahojo eye edu atwumesi ankra no de to Adom Kasee enim se edu anadwa wontimi emfaso esanse enipa bonfo ekohyehe bia ensamso no ewo na se wo fa honom na se wontimi mfa ho a na afei wabeto ahye so agye woniema enti assembly hye no meye emfama wo mo enso ni yiri fa bridge ne se na enye bridge eye wood structure bi na obidunfo wabobo ema amanfo etimi fa so te how ba kon ne se enso tope obi antimi nkroso eduru anwumre so na eho yesum esum ho because lighting system ye problem light bia ni ho nti so bi twem a amanfo timi gye nkrofo phones everobo amanfo te ense se ye bed na eda estate enne sa California fo no ye ntem ho no mesre aban ene ye municipal assembly ne coordinating director ne MCA obeba ne se ntwe nani mehwe estate ahojo enu achi omanfo a wote estate ahojo ewo Bibiani enso ene Adom Kasee atwetwe nkomo na wo kire wo hawo a wo mo efamu na mso a enso atimi yiri beduru ha gise wo fam ye ni kwan bia e fa so da na me ba ekosu wo so a na enso atowia me kofa mba me nya kwa me fa akura yi hu nyina fo chese yi hu na mso nkura wanya ne wadukura hu ba bia bridge ne nam ne ye kan ne se ye hia se ankomo ye roadi na nka ka akura timi fa ha se because they see her baby am park in the next house I ha de wuntimu enko oso wuntimu ma to wo mo if no hoje o mo kofa kuru ene ha fo nso je so kofa kuru ohun they see aye adaju bi e da ye so ha kra to we dey